I was informed that you be a mobile cover at the Baba Grace TV. So, this is a bad young cropantum. I was here, will be here. What are Roma? So, we pay us our channel is one subscribe. Now, I share. I'm out for friends when you be a shaman. So, be in sure. Now, when you was welcome, so dear, and from I was here, if you see who. Na ya na mpanyimfo kasa a omo ka asema ne kwesi se suro de oben wo obakaya enche besa abosome mienu no mu e na rawosem bi sie wo yaman Ghana ni nyina ne se okokro bi afa ne se abamba ya yefana ban mu a wa tebubu amanten mansi no mu e wa bunu ismantem no mu a ohema ya wokrom ho ebeto odwa se wapon odwuma e kwa akora ne fie okora ne fie no a sabi brante bi firi himfiri akobɔ ne to ya eyi na fiati as far as so na busu asem no baaye no ebe ye deja o mountain so ana Ghana fo na edi mu areho etimu ni so na mu beto dwa ma police force beto dwa so omo nya nipa miensa a che omo so se omo nim aye na hema ewo ehu bi na onim there is more to this story mama chechi mu cho. First of all, abamba mediki aka se obono east mountain no abamba ewo atebubu amanten mensin no ewo aban mu but don say asanteman ewo enya asanteman nya asanteman temu hanko a nkoni bebre ho enya asanteman temu ha bet eka asanteman ho enti sa abamba kura making e wo mu se obono east region atebubu amanten mensin mu de nenso abamba ka asanteman ho esan se abamba esom amanten man hene abamba ena eye akwamu ede ma amanten ti na amanten man hene tinase na akwamu hene ene abamba hene ena afi na akwamu hema ene abamba eye hema nti abamba hema wa nyame de oye akwamu hema ede ma na amanten man hene ye nim se amanten so ka asanteman ho abere bia asanteman kan so ye redwabo bia na amanten man hene ene atenko ye na baby. Now this is what happened. I was someone says here post we hwe mo ba beto dwane se na ye awaye nyame de ono ani nia tinio because ni nia de enti ameka se ni nia ne se report ya agada ne se na owusu sankrofi ya ono na enam ne so a sabi omo ya che omo ka cha police for se obo omo pa so omo kokun oheman sa na owusu sankrofi ono so ye ohene na oyo ohene wo kuro reference se akokoa omo chere se akokoa no eben abamba ese eyinkura ese eyefie na efie ayo ga se bi omo bofipam but eyinkura eben ma dynamics ni se abamba no de esom ateye amanten man hene ena eye akokwa no enso som atebubu tina na atebubu eye atebubu nifa hene yes anas na atebubu man hene nifa hene ene akokwa hene asabria no ka say report ya babetu bia ne say ono ena allegedly obom rantie bi passe wo mun kokun abamba man hema enti sesi a na osusa nkofi ye otoso mienu ya wona ye akokwa hene akokwa no ben abamba kro ye wabunu ismantel no bacho sa abamba de ka santema ba akokwa no enka santema akokwa esom na tebu man hene eye na tebu ni fa hene na sesi a allegedly abeto dwase ono na abo amanfo pa omakun na hema ya de fiat as far as so now nim another revelation e ba na say na akokwa hene ye o ya tebu ni fa hene they allegedly one abo amanfo pa omakun hema ni nia ne hema ya wa nyame de yes but ono ani nia na obo pa ma yeko no na nchemu ne say eye nana eye atebubu ni fa hene ya America na asemi ne se wa ba ene abamba hemai tena se nana atebubu ni fa hene a se se apose fa china na wusu sankrofi ne papa enia ba na ne ba ene ohema yi a ono alleged ono abo pa ema amrantie bi kuni ya enya asakwetu akwa na busuya ye ne busuafo ni bi adi nkomo bibi nti omo se enya abotra pose wo nhwemu nti omo pese omo be kasa ba mountain so ba omo di nchemu nyina asom ye na allegedly enchemu a na usankofi de ma de nti a obo pa allegedly si nkum aye abamba hema ye ono anesewa eba ne se o se abamba hema emma ne kwan emma nsase bi e wa abamba wa pese o ton no ntimi nton ene ye baako afi de tosumi no abamba hema ama ne kwan emma wo nsi hene e wa abamba ba de ehwemaso ne na owusu sankrofi a oka allegedly watch report eba say nsemu ntinam so obo party nkon hema eken. First of all na wo ya akokwa hene ya wo akokwa hene ko se obi a obisa no osuma tebubu
sɛ bibi na ate wo man hene ɔna ayɛ nifa hene wɔ hɔ ɛna abamba no nso ɛyɛ under different traditional area yɛ Amante traditional area yɛ na wɔ Bono East ni na wɔ Bono East mantam no enti bɛdɛ na wɔ hene a I mean ɔhema no ɛnka wɔ traditional area ho wobɛpɛ sɛ asase a wɔ ɔhema no asase so na asase a wɔ ɔhema no nkunya nsase so ɔma kwan na montom ɛntimi nyɛ possible saa ɛnam sɛ wo nka traditional area no na som a different traditional area nti no wontimi mɛka nkyerɛ ne sɛ ɔnsi hene deɛ wɔtumi obɛtumi akyerɛ ne sɛ wɔnsi ne anaasɛ bi a ɔnto asase yɛ bi a ne man hene a ɔsom no. These are some of the reports I'll be told you. Today in Akokobaa on the 25th of February 2026. I was saying a few years ago, me abusumi mu. Ena abamba hima nana yamefa currency ya yeka na semi. Nana hima nana sewa asama kumajan. Nana sewa asama kumajan. Ona ya abamba hima. Wapo adwuma. Report here say okwate bu maintain municipal assembly and district assembly. I stand to be corrected. Aban emu aban share decentralization medicine na ɛwɔ hɔ no a na ahema yɛ adwuma wɔ hɔ bi na asase wɔ yɛ adwuma wɔ district assembly na sɛ aban medicine yɛ wɔ Atebubu Amanten ɔyɛ adwuma wɔ office hɔ no ɔsan so oni restaurant bi ɛwɔ Atebubu kuro mu yɛ friend sɛ ɔhema restaurant ɛno ne restaurant na ahema ɛwɔ ni ɛwɔ Atebubu ti duru bi amanteɛ kuro no mu nipa bebree na bɛtena ase obi anim no kuro no mu ɔhema fɛfɛ ne ho funi na atwa gu a ya ɔmpɛ ne ho asɛm ti abere bia obi abɛka ne ho na ɔmo atase na ɔmo de ɔdɔ abɔ dom na ɛne obi wɔ bɛdidi na kama na ahwɛ ɔfɛ so na bibia ayɛ kama ti na apɔ adwuma saa da no 25th of February 2026 ya wo bɛfie ɔne ne assistant baako a na ɔka ne ho ɛna na ɔmo bɛfie ti waba na pake ka a ɔbɛdu fie a ɔba abɛsi no ɔsi na apɛ na prɛkopɛ ɛmranteɛ bi firin ɛbɛn no ɔmo kɔ bɔ ntuo na a report about to say to nya baako pe no born report bi gwan so mbuntu be 6 times na say multiple wounds a multiple gunshots and no de bo no a e ma na ahema ye nyame dia na ohema ye nyame dia na besua I want something say e mante no nye say bia o ma fa bibia afiri ho wo mo anyi bibia wo no ho o mo de an say o mo kuma ohema ye fiat as far as so na is a mission accomplished na shase na post what to say e bra mante yes an bo ohema itu that very day no enipa miensa na ahyase omo nsa so omo nipa miensa aposifo nsa so omo asem we ahyase no Michael Usu Speni ono or 29 years and after Rufi Haruna ono so 28 years na Rufi Haruna dey o Amanten yes and after Muftau Adamu ono so 28 years also o Amanten wa ahyase nipa miensa na aposifo chi omo na busumi we ewo ya ma busumi ya encheye aposifo na operation so won Kaso Central Region ɛna ɔmo kɔ pie mranteɛ bi so a na bibia kyerɛ sɛ ɔmo boa ɔmo ho akodi bɔne ɔmo boa ɔmo no makɔ akodi ewu yɛnya asɛmketo a ti aposifo nsa so ɔmo na ɛna mranteɛ baako a na ɔka mranteɛ no a allegedly ɔmo boa ɔmo akodi bɔne no ho ɛka sɛ ɔno kɔ wɔ asɛm ka o asɛm ka de asɛm na wɔka sɛ o mekura masɛm abɔ ɔka nyina ne sɛ awudie bi akɔso February bosome mienu mu awɔ Atebubu na say wudi no kura mekura minimu bi na say ono obi afo so no na yes obeka mekura minimu bi ohema no a abamba hema no mkuru Atebubu no minimu bi sa branch e fana Abdul Razak Ibrahim Langa on the conference you apose for so mu na obi amusa ahwe no mo kodi bone for one kind no so obi kura e wo Kaso mekura minimu bi na sa awudi ni esi ye wa Atebubu na say do na achi no say yo ya yekum ohema bi o abamba hema no minimu bi na obi ni yekum no na nyame na meku no na de enti go person meka ne say ohema no oso ohema no egos ohema ne saman tata no ama ontimi ntena ama oda na ti nyina ka wo so da bi obeka no kwan ja kira manfo say sa agudie na ekos no onemu bi na wo ka na o chirim say ono abrante Abdul Razak Ibrahim Langai enye on ekum ohema no na emom owo bi na yeku no ena okọbọ abrante bi a ye friend say nana ya obedi akọ ya zo na aso bon saman say nana ya din sɛ na ya bɔ me tutu no de bɔ hema enti ɔkan nyina no kacha police so hema na sama tata no ntimi ntena na wɔso ka no kɔ ɛkɔba asanti na ne wɔso police for tempo wɔn so hwɛ na ya bɛdi akɔ no mo kye no apɔ hwɛ na ya bɛdi akɔ ya wɔn kye na ya bɛdi akɔ yi atum sɛ no kɔ wɔn na bɔ tu no sɛbio na abamba hema a nipa bi kɔ bɔ ne tu enye one gunshot bɛsɛ nsia ne akyire no multiple gunshots no na ya bɛdi akɔ jitu sampa wɔn na bɔ na hema yi tu any fiat as fast as ya na na hwɛ mu kumu na wɔbɛkyerem sɛ na nye ono ane pe no koye saa abone na akodi isawu no
esan sɛ wokɔ abamba mpatam hɔ atebu amanten mansin no hɔ a abamba wɔ hɔ ba yɛ kuro bi yɛ fɛn sɛ akɔkɔa ɔhene yi a ɔwɔ akɔkɔa yɛ fɛn sɛ nana yaw owusu sankuro fie ɔtɔ so mmienu yɛ bi fɛn sɛ nana charles owusu mesu ɛfrɛ ne sa private life ɛnana yɛ owusu sankuro fie ɔtɔ so mmienu ɔna yɛ akɔkɔa ɛhene na ɔno nso na yɛ nifa hene wɔ atebu traditional area wɔn na ɛbɔ wɔn kaase paa sɛ wɔn koko ɔhene na ɔbɔ wɔn paa no ɛkyerɛ kɔ di kan wɔn sika bɛyɛ sɛ 21,000 yɛ wɔde bi yɛ tototuo ne akɔdeɛ wɔn de kɔ di bɔne yɛn te sɛ ɛno akyi wɔn de bɔne wie no ayɛ anayi ka sɛ wɔn 50,000 Ghana cedis 500 million sɛ wɔn di bɔne no wie a na wɔn di bɔne wie na nana wɔn 40,000 400 million yɛ aka 10,000 besi nɛ na nana ntumi fa sika no maa wɔn nti ama wɔn kora na wɔn bu nyɛ so wɔn te ase enyi yi ama wɔn di ho yaw bebree ama yɛn sɛ nkasakasa kakra aba wɔn nana ne ntɛm na ɛna wɔn kyerɛkyerɛ mu kyidi nsɛm a wɔn yɛ sɛ o dabi na yɛ onipa baako bi kura nso wɔ hɔ yɛ a ɔno nso nim asɛm no bi yɛfrɛ no sɛ Isaaku Alhassan bebree no nso bɔ ne nsɛmane sɛ Sule Gagani na saa Isaaku Alhassan yɛ anasɛ Sule Gagani kura deɛ ɔno no ɔda fiase saa bi ama ɔkasa yi wɔdi bɔne ahodoɔ bi ama yɛde na akɔhyɛ fiase but ɛnam sɛ wɔdi bɔne ahodoɔ ama yɛde na akɔhyɛ fiase nti no aberanteɛ nkyerɛ sɛ wɔ hɔ a na akɔkɔɔ ahene ɔyɛ atebu nifahene ɛfrɛ sɛ sei ne sei na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔpɛ sɛ obi yi ɔhema yi firi hɔ na aberanteɛ no mpɛ obi ɛma wɔn a obetumi ama wɔn akɔyi ɔhema no firi hɔ ɛde di mu a sɛbi mmeranteɛ yɛ a abɔ wɔn din nana yɛ bedi ako ɛne ɛyɛ Abdulrazak Ibrahim yi nyinaa bɛɛ mu a wɔn ɛkɔdi saa bɔne a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na nsɛm nkyɛn mu kwan sɛ mmeranteɛ asɛm wɔn kɔdi bɔne no ɔmo bedi kurom hɔ n'akakra ɛmɔnita nneɛma because report ni bi kura yagada ne sɛ enipa bi kyerɛ sɛ saa mmerante na ahyase apolisifoɔ kye wɔn no enipa ni bi kyerɛ sɛ ɔmo ho ɔmo wɔ kurom hɔ mɛkyerɛ atebu kurom hɔ ansa na oyi ne anasa awɛhɔ yi ba abɛsi na sɛ ɔmo to ɔmo ase ba bɛ survey grounds ehu deɛ ɔmo bɛyɛ ne adeɛ nyinaa ama report bi kura ne sɛ ɔmo kum ɔhema wie ɔmo afiri kurom a ɔkɔ saa da no a ɔmo kɔ da hotel bi wɔ mpatam ansa na afei akyire ɔmo firi hɔ no mu akɔ nti nipa baako ɔno nso ɔmo bɔ nneɛma de kaka no ɛyɛ Isaaku Alhassan ne friends Sule Gagani ɔno ɔyɛ obi a wadi bɔne na wɔtwerɛ fiase ɛwɔ ankafo na mmom appeal ho nsɛnsɛm ti sɛ yɛde naba abɛtwerɛ mu osunyane sɛ ɛbɛyɛ bɛdi n'asɛm awie ɛna nana ikɔbɔɔ ne paa ɔlɛnki amanfo ma ɔmo na in the turn of events ya na asa abɛto dwa sɛ wokɔ akɔkɔa hɔ no a ɔnso yɛakye hɔ hene yɛ a ɔna allegedly orchestrate anaasɛ ɔbɔ amanfo paa sɛ ɔmo kɔdi bɔne ɛna afei abɛto dwa sɛ ɔpɛ bi yɛ fɛn sɛ Emmanuel Agyeman Daako ɔno nso yɛ ɔhene wɔ akɔkɔa hɔ a Emmanuel Agyeman Daako no yɛ abakɔma hene ɛwɔ akɔkɔa yɛ a ɔmo nyinaa akɔkɔa nyinaa som yɛ na atebu buma hene nti na sɛ atebu bu nifa hene na bakɔma hene yɛ fɛn sɛ Emmanuel Agyeman Daako ɔno nso nim awudie ihu bi yɛ nti apolisifoɔ kye no na ne kɔ mu na nhwɛmu no bɛbɛto dwa sɛ dɛbi ɛnyɛ nso a na aberanteɛ yɛ fɛn sɛ Bukari Amadu nso no ɔno nso nim hu bi Bukari Amadu dwumadi odi wɔ wudie mu ne sɛ ɔno wɔyɛ driver yɛ akyɛ sɛ report bi kyerɛ sɛ ɔɔkastrate saa nneɛma bi a ɔno nso ka ho yɛ a ɛsi ɔno nso apolisifoɔ nsa so no ti sɛ a ahyɛsɛ nipa mmiɛnsa a apolisifoɔ kye wɔn somewhere February no ɛna nyame adom ɛno apolisifoɔ brief Ghana man nyinaa ɛna ɔmo kyerɛ sɛ aside nipa mmiɛnsa na ɔmo asa akye nipa num ɛde aka ho ti sɛ a nipa ahodoɔ wɔtwe ɛna nyame adom apolisifoɔ nsa aka wɔn a wɔn de wɔn kɔgyina mmerɛ no nyinaa ne sɛ nana abamba hema ewu yi a owu yaya mekyerɛ nana sɛwa asama kumagyan ewu yaya ne wuo ɛna wɔn yi som di bɔne te saa no yɛde mu nkyɛn mu brɛ busua ɔhema bi a na wɔn nim no mfo yi na atwatwa gu a yɛde bi som no ɛyɛ wote saa stories na mmɔnten so a ɛne it's not far from home ɛsiane sɛ ɔno na ɔyɛ akwamu hema ɛde ma Amanten traditional area to ɔhema kura mi sɛ sɛbi ɛnam sɛ Amanten ka Asantema ho nti Asantema nhyia mu ne adeɛ ne nyinaa wɔka ho bi yɛ de baabi a wo na ɔba bɛtaa akyire ma biribi ayɛ bɔkɔ sɛde amammerɛ ne amane tie wo manhyia akɔtɔkɔ fie ɛna nipa bi akɔdi ne bɔne saa but ɛma ne yɛ yɛ adeɛ ɛma ne yɛ yɛ ne sɛ ɔno ara ne nua ɛyɛ akɔkɔɔ ahene no akɔkɔɔ ahene ne se waba ɛne ɔhema yi nti asɛm adwen ho amente asɛ sɛ na yɛ amfa n'ani anto sɛ nka nyɛ hwee koraa na yɛ amfa n'ani anto sɛ waa wɔ se waba deɛ sɛ wontumi nyɛ ne bɔne saa waa wɔ se waba deɛ wontumi nkɔdi n'awu a ɛnte saa bɛde wɔnsuro hwee amfa ne nyame ama watɔ akɔsoa akɔdi sɛ awu a ɛnyɛ asɛm ketewa all because say that's report about allegedly say asase bi ɛwɔ abamba hɔ na ahema no ma ne kwan ma ne ntom
and afei ɛno na nkyɛn a ɔkyerɛ sɛ n'ahema ama ne kwan ma ne si hene wɔ abamba na ɛna meme nte ase nti me suppose for sɛ wɔde ɔmo intensify ɔmo nhwɛ mu yie because kakra m'anim ne sɛ asase I mean woyɛ divisional chief yɛ amammerɛ mu na asase ɛda hɔ a ɛnyɛ obi a ɔno nso yɛ divisional chief anaasɛ ɔbrɛmpɔn wɔ ɔman foforɔ sɛ wɔabɛtɔn asase ama baabi memfa scenario wei nyɛ example ɔba mekyerɛ ashanti gyina sɛ yɛbɛte ase yɛwɔ mampɔn traditional council asɛm ka ho mede yɛ mfatoɔ na yɛwɔ dwabe traditional council na yɛfa ne sɛ bi a n'ahema abamba hema yi ɔno no yɛ bi a ɔno no yɛ akwamu hema de ma amanten enti ɛfa sɛ bi akwamu hema asɛm ka ho akwamu hema bi ɔwɔ mampɔn na nifahene bi ɔwɔ dwabe ɔsɛ nyinaa yɛ aman ahodoɔ mmienu enti bɛyɛ den sɛ nifahene a ɔwɔ dwabe ba bɛka kyerɛ akwamu hema a ɔwɔ mampɔn sɛ ɔtɔn asase anaasɛ sihene daabi deɛ ɔwɔ tumi a ɔbɛka kyerɛ akwamu hema a ɔwɔ mampɔn mɛde yɛn mfa to so deɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛte aseɛ deɛ ɔwɔ tumi a ɔbɛtumi aka kyerɛ akwamu hema a ɔwɔ mampɔn sɛ ebia sihene ɛyɛ ebia n'amampɔn hene sɛ bi mabɔ mu ase anaasɛ ebia n'amampɔn hema ne overlord a wɔn da no so ɛna ebitumi aka kyerɛ sɛ yɛnyɛ saa so enti ɛnna mente asɛm nti mɛsrɛ sɛ wɔ deɛ opposite intensify mo nhwɛ mu no maybe another there is more to it I just don't know but menim sɛ nyame adom opposite nhwɛ mu bɛkɔ akɔ wie ne ate nsɛm no ase yie na aboa ama bibia yɛ bɔkɔ but very sad so na ahemman very industrious queen yeah me kai sɛ wɔn mu anim di ne ho adanse deɛ yɛne abusuafoɔ no bi ne kromofo bi kasa akɔkɔ mu no ɔmo kyerɛ sɛ ne ho ni asɛm n'anim te ɔbrɛ ne ho ase ɔdɔ de ma nipa paa yeah just like that ɔn carry nhyɛ mu nipa bɔnefo bi di mmara hyɛ ɔmo nsɛm akɔ yɛ ne saa ti yɛsrɛ nyame fa ne kransie yi na ɔma ne baabi papa ntena na dan kwa ma yɛn nyinaa yɛne twɛdi ampo nyankopɔn akɔhyia mu na yɛato ɛrose atwom menim sɛ bibia no obɛtumi de ɔhema yɛaba nkwa mu deɛ but mo gidi yie paa sɛ hwehwɛmu ne adeɛ bɛda di amakyena bi obi kura kwa kɔdi bɔne bi saa ɔbɛsuro na wagyae na masɛ nananom so sɛ moma yɛnhwɛ yɛn ho yɛni ɛsɛ nyame sɛ ɔnhu yɛn mmɔbɔ na ɔmmɔ yɛn ho ban because nkuro wɔ yɛ nkuro bɛn paa akɔkɔa ɛne akɔkɔa ɛne abamba but shockingly sɛ mpo minim mentias I'm just not getting it because sɛ the medical actual no oyɛ ɔhene a wosom ɔman yɛn foforɔ ɔntumi kɔka nkyerɛ ɔhema bi a ɔno nso som ɔman yɛn foforɔ sɛ kyinkyini a ɔntɔn nasa ɔma ɔkwan tɔn asase wɔ ɛwɔ abra ebia na bibi wɔ hɔ a menim bia ɛwɔ abra asase na nya wɔ dia no yɛ baako ɛna wontumi ɛsɛ ɔnka nkyerɛ ɔhema sɛ ɔnsi hene ɛwɔ abra wo no ɛnyɛ traditional council na wosom wɔ different traditional council ɛna sɛ nka yɛ no overlord kra dia de nipa a obetumi aka kyerɛ ɔwɔ tumi a obetumi aka kyerɛ na n'ahema ase si hene ɛyɛ bia ne overlord ɛyɛ na n'amanten man ne nti papa yi a wakɔ akɔyɛ sɛ asa asɛm na ɛma allegedly wakɔ akɔyɛ sɛ ɛma no ɛsɛ ɛhwehwɛ ma so kakra but anyway yɛdi akyire yɛ yɛsɛ aposifoɔ sɛ ɔmo mmoa na nhwɛ mu na adi na ɔrɔsɛm koraa ne sɛ ɛberɛ aposifoɔ kɔɔyɛ a ɔmo kɔ akɔkye papa yi ɛyɛ nana owusu sankuro fi ɔtɔ so mmienu that is akɔkwan ɔmo bɛkyɛ no report ɔmo sɛ ɔmo bɛkyɛ no miami mpatamu miami kurom kɔ abere faade mampɔnten area ɔmo kɔkɔkye no na aposifoɔ sɛ ɔmo kɔɔyɛ ɔmo kɔkye no na nayi eyi sika ɔmo sɛ ɔbɛma ɔmo bribe anaasɛ ɔmo nyi sika na ɔmo nyaa na asɛm no tontwa yɛ ɔkyɛ sɛ ɔmo 200,000 Ghana cedis 2 billion ama report kɔ a yɛatene sɛ emu 1 billion deɛ ɔsɛnde ma aposifoɔ no yɛ agye aposifoɔ no nsa aka just sɛ ɔmo gye sɛ ɔmo de bɛyɛ adanseɛ enti sɛ wɔnim ho hwɛ nso amenyi ne sɛ nka wakɔduru baabi sɛ ɔbɛma ɔmo sika sesei so ɔmo nti we just have to cross fingers na yɛde akyi kakrakra nti yɛsrɛ yɛ ma nanom a wɔamanten traditional council nyinaa yɛ akɔtitiri ne nana amanten man hene ɛna na amanten man hene ma yɛwɔ mo yɛ akɔpɔ a yɛbɛsrɛ sɛ yɛmɛ na ahyɛ ɔmo den na wɔn kyerɛ mo wɛ afei ahemfo ɛne ahema ɛwɔ amanten traditional council nyinaa nanom wɔde mo nkafra paa san sɛ asɛm a mo hyɛ ɛne enyan emu ɔyɛ a mo nka bi hyɛ mu ɛna mo a mo hema makɔ mo hema wɔyɛ nyame de ayɛ a sabi sɛ deɛ kwan yɛ ɔfa so kɔyɛ nyame de ano emu ɔyɛ ɔnoa ne nua ne wɔfa ba ya ɔhene yi sɛ ɔkɔyɛ sɛ allegedly ɔkɔyɛ sɛ ne sɛ waba no ɔhema ɛna wabɔ paa ama ɔbɛkɔ na wɔne bibi ɛbɛrɛ kyerɛ saa nipa mmiɛnsa no nka wɔne bi ani abusuafoɔ deɛ wɔabere fie na yɛde tuma no mu ɛbɛrɛ kyi ɛbɛrɛ pɛ ma wɔyɛ ready ɛne wɔn bɛkasa ɛbɛrɛ kyi nipa mmiɛnsa earlier bɛɛ February kyi nipa mmiɛnsa no deɛ ma no yɛ wɔn akora ne sɛ abusuafoɔ bihyɛ ɔhema abusuafoɔ sɛ wɔn kɔ court abambafoɔ sɛ wɔn kɔ court wɔ tɛkyi man a ɛyɛ ana na owusa nkuro fie ɔtɔ so mmienu which is ɛyɛ ɔno na ɛyɛ akɔkɔ ahene ɔsan so yɛ ate obu nifa hene ɔka ho bi ɔne ɔmo na ɛkɔ enti
Sanya say bia nhwemu abeto dwa say won na ebo amanfo pa on je say ya woni hwe omo so busuafo so bia ni mu hwe ti bia ko ba se ko hima ko omo kire say obo ko court kra oni omo na ekọ aka omo ni omo ko na o kire omo mo nyi din mo foma se manyame mo kire mo re bibia be ye ni ade ama omo kire say ohima yi wachi bibia o be bia na mo nto bia akonya badie bia na nayi ka omo hu bi na omo ina ye not knowing say appose for nhwemu abeto dwa say allegedly confirm say court be convict allegedly or no na wabɔ mmeranteɛ ne pa mo makɔyɛ saa nti na sɛ wei na akɔkɔ wi sɛ yɛnsuro deɛ ɔbɛn yɛ na yɛnhwɛ yɛn ho yie ne ahyɛ nananom sɛ nananom madaroma sɛ wɔyɛ ɔhene wɔyɛ ɔhema mo prioritize mo security yie paa kakra mahu nti mɛhyɛ nananom sɛ mo security deɛ ma mo mfa ni agorɔ koraa mesrɛ mo why apere bia nananom mo nya alert na mo mpɛ security a ɔbɔ mo ho ban ma bibia anyɛ bɔkɔ nyɛ sɛ akyesanko na nipa bɔnefoɔ bi ɛkɔgye okra ɛfiri wɔn nsɛm yɛn nti yɛdi nsɛm no akyi nyame adom a report yɛakada nsɛ ɛnkyɛ koraa bosome wɔ yɛn mu yɛde wɔn mu a yɛakyɛ wɔn kɔ akɔgyina mu wɔ court na afei yɛahyɛ aseɛ ɛdi wɔn ano asɛm na biribi ayɛ bɔkɔ ɛnti sɛ wɔn nyinaa nso wɔ tɛkyiman apolisifoɔ akakye wɔn sɛ ebunu east regional capital ne tɛkyiman yɛde wɔn nyinaa atwere aban kɔkɔ mu nyame yɛ adom a brɛpɛm court di wɔn asɛm ade aka biara ɛnso awie nti deɛ ɛbɛtɔ fam biara after court wase ne bi ɛbɛba na yɛde abɛsom na brɛpɛm nso abusuafoɔ ma yɛ kwan a yɛbɛto yɛn bo ase yɛde wɔn nkyɛn mu nyinaa Ababesum Amasan. So rest in peace to Nana Abamba Hima. Rest in peace to Nana Hima or Noa and Sanso Akomu Hima Edima a mountain traditional area Nana Sewa Asama Kumajan. Down Kwama in Ibisham, any trading pombo Sonia Sassi, after research at the Ashleti anymore. Yabusiam Dasi. So just burn out Shem. I say you may could be a Daroma and a Somerset. I'm teaching my dear bro, but the can crack in ye, what aroma. Ye ton fee, Miss Sermo Abusia, ye ton fee, the fear ye ton fee, watch my rabbit. 10 minutes drive from Sofala, to Oshame. Now, Upi fee at Nemo Oshame. Now, Unya fee, Kumasi on Nijuan, Miss Sero, and I feel I got toss as now langas and some Wakunya Hania Manabia, with a young couple to the pardon. If you're not ready, to Miss Sewa, maybe Pia have to make temper that mean connected. And I say number no check on fat free or many on Casa be a big way ama. If you know everyone that for me pa ya ka kebi crop ya busia obetimi akọ na obi fi ama na wabobra a 4-bedroom house back ya master bedroom and a three na aka no a single room self contained but aside bibi akwa no owo rooms no bi ho awunya nya ho adwuma and the okwana akọje a say the person odi fi ni bia na be at your own preference and then you be an be show tell me eja rooms ni bi ato no sana and afei ya was some heart come so ho no mo a yes any what's one hour come 10 minutes drive from Sofola eben if you know eben watchma ya be eben Santase kwada sotano so and Sofola just emu wa kumase ya and wo if you know to a unu mu de bia da ho a new site the choka watima come bia ni ho what's wa asumdwe kwa na wodwen da wotumpon umpewe na ede na perform na man from mate na bia enso enkoyi ma meda ase abusunya se wo jebre na ohwe me de kwabna usu koso na by Grace TV na yɛn hwe ho yɛn nso nyame so ho yɛ mɔbɔ na ɔmo yɛ ho ban brɛpɛ me bɛhyia nyame ka ho abɛhyia makra bye bye na yɛ tɔn yɛwɔ perfume nneɛma yɛde gu yɛ ho ma yɛ ho yɛhwa na ne yɛ anigye wɔ mu no sɛ perfumes na ɛgu show ha no sɛ wobaa ne w'ani gye ho bia yɛ ho tester ɛna wɔyɛ showcase so wɔ ha yi hyɛm yɛ bia na obi nti yɛka tester na ɛkyerɛ sɛ nyɛ sɛ ade na aba abɛtɔ no wonim de wei a na ɛteɛ na hwɛ package na asɛ ba wohwɛ ti wei amber glow bebree wɔ hɔ ti wohwɛ obɛfili ahwɛ yɛma wo nua na wohwia na sɛ w'ani gye ho a na wafa ti yɛ nneɛma no deɛ